Me pese me kasa kakra bi efa be maame Florence Obinim. Me dem maame Florence Obinim enante about bese 3-4 years ansa na me fi wo nchen. Na or a very great woman. Na me yera me wale no e me maame Florence Obinim ene tete no ono ene 24 to say oba no me wale no na mami on na kire me empaye na wode me call Adenta Park so mommy em say urafi na wode me call Adenta Park ni so e hono na woni me call na ye mompaye bia se ye bompaye ma bishop obi nim nko a nti olidie asofo ane wo ni nyina na woni ye empaibo e wo Adenta Park ni so kitikiti pa enti me gina wo me obi a me ye empaibo fo pa na ni nyina eye me maame Florence Obinim enchen ena me sua saade we nyina afriye nyese de kase na nimonyam ade a esiye na ode teteye na mommy me pacho ebe bibia hawo mimi de aminim fi se maye wo ba pen matena nchen pen mini nyana na etew e wa Adenta ifiri kumase bibia ona no aduane maye wo ye bibia e mama Florence Obinim na me ka se mommy wo ka se me ko de ka bi wo na kotua karema me mani ba me wo se na me maami etua sikari nyina ade amani pa no o mi nyame nhira wate nyame nya okese ebra asem to me wo Ghana ha na me ankasa me ba matete from 14 years fa ne se me ba me de ne ma obi kura so wonwale no asofo timi yisu akra ne set me up ye bomadaja beto abontene the whole Ghana na yade to so say osofo Appiah akofa wo beyire ena ya che no abori naked wan na beka bia ma wo sofo akofa wo beyire mommy ebra me hu se madaja eda abonten no me fa DDT ena me yesa me ko epo ene hu na makonom na matopo ni mu me pese me funu kra ye be hu to me sole anajo around base 1 o'clock. Sorry, yana me share me manke to ano no modali da me nchen no. Me so me ne me man da. To me share me man anim na me dwene say hwan kra na be hwe nkra yi. Na me yere so wada me de wo sua na wada. Enti me tete won ma me dwene ho say e pono kra me nkoyin fa me nko kokobite side ho ana me nkoyin fa na me de fam dae. Papa, ya besa mo aba sa. Enti ma meka kakra bi sisi ya. Ena me de fam dai. De me hu ya ne se owura Yesu ayi ne ho adi a kire me. Na me tin maso me say I have not finished with you. Na me tia na me ma me kasa no me te sa asem ni the same thing. Ena enwum bi a na me to ede chiche me ho re. And na pesa mituma me maami na me de me kasa ne ba wie. Wo se wo twene noa wani ringwa seda hallelujah oh nyamiye ampa nyami yes Mama Florence say Uchinwa ampa weni ringwa seda hallelujah oh nyamiye ampa nyami kesi mama mwa efe wate nyami nhyiraw onto nkwam me wife esuyan wasi de two bishop obi nim nyina no wugya nachi wa mpa bada enti me wife da bia wo no wade waye ne bibia
me so asam to me wife wanyimi amada eye won kyerɛkyerɛ a wo de kyerɛkyerɛ ne ntie na me nhyira we bi no onye okase Mom nsɛm asɔfo Appiah Biblical. Yes. Me pamacho ye wo mpanimfo bi wo ha ye pese omo ka bibi kakra bi kyerɛ nti me kɔna na him 1 minute yemre no nti ye time na so na so ye hia futo kra bi fi ma ho. Amen. So me da ahwefo ase na me nim se me papa pacho branim hama ye kakra wa se de be camera no betumi enyan oba hema na ho ofese na me nim se me papa so otimechi enti me hu ya ne se ode ne nsa apre me na me say daddy da be na ho bae na me so me kan bi kakra ache ye maame. In fact maame we no ho ofe pa me so me nim na me te ne nwom no na me swa pa enso enne oda so te saa ena ye no yenyi echa no na sede na oka no na me fa ne nsam ni bi na oka se entan obi na utan obi obewu ntem wonte ase o asem no oka no na Bible kura aka se wo ka obi asem ko na tinyakopon ajaji so wo ye widini papa so kan se wo ko obi asem a na wo sa nipa kro no wada ni akoa e de ama nipa na wo ka na asem no sa pepepe wo ka na asem e wo nachi e the same mama nyami enhyira wo se me de me ka cho se en fa social media asem nya asem Asre nenum nso nata na se na nyame aye wo no ye no mu bi ye o papa me papa onim me reverend esa na na hima won shira mama amen mama nsema na hima reverend na hima ye da se wow emrenim na nka mebisa na sempa ba emrenim. Amen. Me mamu nyina fishiapa. Afin kombete. Ka be ka kire ye maame ne se Yesu ka asem bi. O se akoa won sine owura. Na Yesu na ofre wo no oba wiase de ne de no. Me na ka asem bi kire me. O se umbedi aba wa nsansuru atantan de tete. Wow. Obo timbo so obedi aba wa de a ene atantan de obetete.